wona sabe wo woni obi a mani de wanim anka mani da so no efri se wo ko so hu yi a anka da bi menso me ko mo be haneme anya bi ekra no enka wo betumi aso me wunua no nkuma yi mu bi daache hwe efuo menu ba yi a otenkran no wo hunu se wo besesa onuanom ne wonte kama ama oni ne osinyina asom adwewon asembi na wonso no wodi Asantini Online Radio, your number one in all things Asante man. Culture, traditions and people. Tune in and enjoy. Ena na ye twi ya kenkan ho ehia ye na enemremu yi de e kamia ye se ye ade ye ni akwakyere fa ko a eye kwasibroni ekasa ene ne ho masua ne na de ye wi ena me ye Asantini Media tena se twene ho din hu se dabi ye ne ya yira eye twi akenkan nti wo se san ye chi ne ye kwafaba na sanso nti ene de dwumedi a to din kenkan me bro wa kenkan me dwumedi yi so no ye twi akenkan ya ye to ni nyina agu na ye wura afi ni nyina ye kofa ni nyina ba ni abekenkan enye no de sua de ni afamu aba aboa ama ya bro ba ye bo no etimi afa na to mapa efra ye nyina ye nim se be wie me didi se what se be wie wa kenkan da won kenkan to bia kenkan ama watimi atie mu eyie na afenso na me chinchin yi ene muma pia ekeka ho a ni nyina didi se wanya mu adesua de ana so bi kwa kan ama wate na ene dai die muma ye de hye ndwumadi ase eye wusum brode a sum kwadu ebi me didi se wa kenkan da won kenkan kra wate da emu adesua de kra ene sen ene me ne nana kusi ena eba be di dwumadi ona kai se dwumadi ene ne da ye hyase kra international o hyen temu kutu like dwumadi ma ye hyema foforo nsan ka bi wo adwinkyere bia na se wo kosa bia na show fa go comment section mame na Facebook and TikTok no follow page e my YouTube na hwe so na subscribe page e de amaye akwan da bo mo bi o pese obaso yasne dwumadi ye mo ye be show kan ye ho paso yasne bia ye the numbers na go screen so wonya efre pempani for be jo so na hihye ho bia ye no aka na afen so pese da bi wono ma so ba betina dwumadi ne ne wudi enkomo a akwan da honom ne nyina numbers kona na obefre wonya fre pempani for be jo so ne de dwumadi no ahihye so ene na kusi aye krado ewo aha sweetie na dankwa me na me de dwumadi wo chia me e de ama yenhye ya kenkan asena ansan ya be hye kenkan no asie no na me na nkomo kaka na akwaba ya iburu na popo aboko oba adumada romenti me hoye ya denyamia se na nano madama edomase ntuma na efe bedase na de yakwa no Asante mu ntuma na wodin bia na oh we dey head nitni ni fede mu de efe bedase na ya kinkan ya su sum brode a sum kwadu ebi ade ni nhwa ahwefo nhwa ne mu kwan kinkan medwumadi yi ade na ahwefo nhwa ne mu kwan bedase ohima usum body asum kodu ye enwoma em se tetete nananum twere to ho na eboa pa de sua bebere wom abebuo kasatome abasem ayesem ni bebere na ehemu eti nya botere ya sha ase ye fa ne kakran kakrai ebedru baabi no ye nyina ye behunu mfaso de pa kase ye wo nwoma ti nwoma mu no ye begura mo hunu niema bia to sima ye bato to abrabo ho ye hunu se niema bi wo ha wi ase anamo bia ye tu beboa ye nya emoa ye nyina no enwoma ye nwie no na adanedi e de akere eti no kora osum body a no osum kodu obi oni obiti a ofin se bia we no nyame ba we ye mo fa ase ntimi ni hwe no we ye mi yonko bi na ne ba no oni ye betena ye da bi osum body na osum kodu a da bi obi nim da ekombeba ayi be hia kodu eti ada be sum body bia no ho be hia se obesum kodu aka ho bedati nya ngura mutuko endom suko empie no na ade adesuade bebrabre bedase ma na chesa kenkan dino kra no wachire mu kra ama yetimi atiase ne ye munwemwe na ye kenkan arafo ya shakenkan no ase enwoma ne din eye wusum brode a sumkwadu ebi enti wa enwoma ne bi da wa mesrokofa na ye hyase a eno no ye hyase trasa ne ye obra ahyase yen kenkan bedi akoto anfom ba fa kwan ware ama ahia ene no wo akwasin kwanta na fa kwan wo nua bafu apa a wo fra no Kofi Abrafo na kusi ye ka se fua pe fua
Fua petre se de ba ne ye baako. Okay. Ne ba ne din de Kofi Abrefo. Abrefo wie suku wo Kransan, wonchi a wotu bata no. Obi ante ne ho popuye bio kosi da odi free mu. Jamani soyi me ye ne ba Kofi asase asa na wo hwe no suku sade abeyo adaache bi nani entime. Na so ni bu achi no, abofra ya de nani butu nsuom hwe no kosi se ohwie ye. Nana kosi mpanifo ka so bi de nani butu nsuom a emu aseche ne sei. Yo. Se bibi kura to wani a kire se wodi wani ni butu nsuom a etimi yi ade ni firi so. Na mu ahane de wodi wani butu nsuom nsuom be fa wani so. E ma bon se wo yaw amane hunu koda na pinisie kire se wo fa o haw bebremu ansan ebia suku no otimi ebie ti wodi nani butu nsuom no asechire no se o fa yaw mu se o papa ni ho na wa kasa wo struggle wa brabom se ubetimi akwa wani yes wodi wani abutu nsuom se dimpa of nani ene yento asoe abasim kwanta so de okosuku kakra kodru akwamu ape na ope ne ba bitinai osifa kwan ni oni amahia ye no nyoma nyina nanso wantie da bia no pa opani frɛ ne ba no de to nanim se meba mpaso a opa nwoma so no enye nanim de ntira na mmom yie mu samede mani me fama ma wo mu a sabe wa wona sabe wa woni obi a mani de wanim anka mani da so no efri se se wo ko suku yi a anka da bi menso me ko mu be haneme anya bi ekra no enka wo betumi aso me wunnuanom nkuman mu bi daache hwe efuo manu ba yi a otenkran no wo hunu se wo besesa onnuanom ne wonte kama ama oni ne osenyina asom adwewon asembi na wonso na wode akwa adako nana kusi asembi na wonso na wode akọ adako exactly where they are the maintain so the asembi kwa adako a wada na wo ko da yimu na ese da yesumu adwendwene apinisie koda na wo de akọ adako wo ko wo bra wada yes wo de asem kwa adako so asembi shaw so wo da wa na wo dwendwene ho saa na ese na nanom so wo de akọ adako tie so asembi a ha no wo da abe bana so se o dwene ko baabie to da no wada on fa be ho wonwene ko baabia okay nti adako no emu nchiri mu no na eno na si aka se obi de asem bia kodaye mu no eye daye mu de unse panisi ade e wani so no de kodaye mu ti bo se odwene ti mi ma wo da na waso daye na sa ade na no sa ade mi se bi ko a china metu kwan hu na sa metika mu na sa kwantuo mu ho adwendwene na se wode kodaye mu na da kone de asa wada na nsem bi hawo na wo dwendwene ho koda na wodi ho apinisi di nyade o mele dan kwan be na de be fa so na nanam so de ko adakon wada no ko ano sana okay for me gidi so usua de pa sa de men so me usua ade me be show o we an asem bi wonu kwa na bia na kwesi beka e bia won so wo nkyeremu bi kra sabe adoso kwa obetimi de go comment section e de amayen ti kro nko agina no kre ya wa nkyere bi a wo de beka ho ma sa emutimi yedu sa na na ne yento akenkan no eso Kofi mia media no na tese Kofi papa na neguso kasa no tunofo Kofi mia media no me kan asem kyerɛwo a ɛyɛ tio na daache woni antan enem radio so wobesi o so wobedo agisuku ya enye se wiasete ni ebeto da so wonsua amoma kakra anhwe a no wono duane kra ya bɔ entiye na no ansi kura na oni so se de bi na wo behunu obi edum a na ade edum dua yesi ye turu wo akohwe nkwa simipe owuo nana ye turu akohwe nkwa simipe owuo
futusem na ne sabre na ne papa ne kasi ye na o maame no so de bi to eka ho we say hare che se maame no se do so no ye na papa de ne papa no eka no na maame ne papa no ya adwe ye tu wa kohwe enkwa o se bepewu obi di ye bibi di aboa wa brabo mu a o se da bi pesa am wana pese se ne futu papa na awofo no e de ma confidence so no penye ye tufu na wo pusa wo baabi ese asem no enam sebe so wo prana so ye tufu na wo prawa so ese asem aye ka wo pese obetie te na ya futu se papa na maame no e de ma no se so mo pen yie wo hwese de papa no si ne maame no etena se ne ye fura kwada no a ese na papa no se wo si kura hyase ye wo se kofi medie no aha ne se wo hwa na papa no wo doso no ko e ma ne ba no anti na ye futu a wo tu no dina ko hwe enkwa wo boa ne sa daati nke besi ni ye ene wo so ompene sa ne mo pe ba bia e bia daati emfani ye ye hwe ne a ebeto abofo yem to aso ne hwe de ebeto kofi ho na enkwanta so je hwenyan se mia na medeme ho na je se we kofi nkwanta no kofi nkwanta o mo ba na wo mutu no fo no ai ono ne mu aye o de ma na ma na papa ni ye wo si mu wo se mia na medeme ho meseme nkosuku no ton ade makama chema se loria na meka na afi ade ben bio ebre wo ye jejeje no so na eje hia bia wone ne ko afipam yere ma me mansa so entoma a oton enti wo hyene fi wo hwede ekoso wo hunu isa enebre no obo modern pata won opata wie yesi ekire pe asem obeka ne se na ade ben na ebaaye ade se wokoto nwa no ma o ade yi mu ewure mu a na woda etu obi ye ebeto wo ha no na wo na woto obi isi koso a wo a na ebeye den na wo ho na ebeye den na wo bani agi suku kro ho na chesana na kusimeti ase a ensa maame no e pa kire se kofi e papa no okọ hayo ya hayo na se ne ba no so nkosuku a sa pepe na se papa no ahayo anu okọ ni wo mse da boa na setem na so no wo pe bibi foforo a betuma boa kola no ene kura sabia so ye de ba dada setem kura na ahayo no kwa nam do sai na wo ewule mo adu ti papa ye tunufo no na dedi akola no wo se mi nko ton chese no kwa enye kasa papa dia maka mi sise yo ton ye ne papa nkasa sa eti kofi ba bia wo de ne nam kro no ye hwe nwuma mu beboa na na mwa no ye nkan kosie ni be hu ye nyina no ye sua adisi adisua de every mu okay Yes, Santini Online Radio, the number one in all things Asante Man. Culture, traditions, and people. Tune in and enjoy.